Manasɛ, ma yɛ a yɛnhyɛ da nte asɛm yi ase yie, ɛne obiara ka ne deɛ, ɛne statements aba, ɔboɔ no akora, ɛne nea ɛkɔ mu nyinaa no, sɛ woma background a, asɛm no paa ɛne sɛn? Well, background no deɛ, me nso mete sɛ atiefoɔ no, ebia nnora wɔn tee wɔ Joy FM sɛ Ridge Hospital a ɛwɔ Nkran, adwumayɛfoɔ no bi sɛ obi baa hɔ a obi ne papa, sorry, ne papa ɛkaa baabi a ɛno nti yɛammɔ wɔn amanneɛ sɛ coronavirus aba a ama obiara adwane pɛ baabi asie, ɛno ɛho nsɛm nti na papa no bɛduru ayaresabea hɔ. Enti na ɛbaa no sɛ wɔde too dwa no, ɛm sɛ Joy FM ka ɔma mmɔ nsɛmtwerɛ no mu, but akyire na other media reports ɛbaeɛ a confirmation baeɛ sɛ na obi a na ɛyɛ ne papa a ɔka baabi ne Bice Osei Kufuor a yɛn nyinaa yɛnim no sɛ ɔboɔ ɔboɔ. Enti ɛnɛ ɛbɛsɔre na yɛhu sɛ statement bi ɛba abɔnten sɛ nea Joy FM de too dwa no na ɛnyɛ nokorɛ, na mmom mmerɛ a na ɔno ɔboɔ ɔde anaasɛ yɛde ne papa kɔ ayaresabea hɔ no, ɔhwɛɛ so ma nea ɛwɔ sɛ ɔde to dwa biara ɔde ɔde maa ambulance service foɔ, na ɔkɔduru ayaresabea hɔ nso anɛɛsefoɔ ne adɔktafoɔ nso wɔma wɔn aso teɛ sɛ ne papa no tuu kwan firi UK baeɛ, ɛna ɛno akyi nso wɔn ne yare no koraa ma yɛhu sɛ ɛbɛtumi ayɛ saa coronavirus yi, nti wɔn bɛfaa ne sample koraa ɛkɔyɛɛ test a na wɔn twe results no. Nti from ɔboɔ no side no deɛ, biribi biara a ɛwɔ sɛ nka wɔtumi ka no, wɔn kaeɛ ma ayaresabea hɔfoɔ no nso huiɛ. Na ɛno akyi na nso sɛ okay, sesei report ɛfiri Joy FM ɛba kyerɛ sɛ hospitalfoɔ no anaasɛ anɛɛsefoɔ no wɔn nso wɔn nim. Ɔboɔ nso aba abɔnten abɛka so yɛse ɔdansini ɔno ɔwɔ dansini a obetumi adi adanseɛ sɛ nea ɛbaa yei ɛno ni. Na n'adanseni no nso sɛdeɛ ɔni aburokyire, nka aburokyire koraa ahomatorofo nti ebetumi afrɛ. Nti Ghana Ambulance Service, mehyɛ ase sɛ mefrɛ mpanimfoɔ a wɔwɔ hɔ na me ne wɔn adi nkɔmmɔ, na asɛm a mebisa wɔn no sɛ nsɛm a yɛte efiri ayaresabea hɔ a Joy FM de ato dwa no kyerɛ sɛ mo ayaresabeafoɔ no nnim, na mo nso a mokɔfaa ɔyarefoɔ no, ɛdɛn na monim ɛfa ho? Nkyerɛkyerɛmu a mode maa me ne sɛ na wohwɛ regional capital biara wɔn wɔ COVID-19 team a coronavirus aba yi, wɔn wɔ ambulance service team bi a wɔn de yɛayi wɔn asi hɔ sɛ ɛno ho nko adwuma na wɔyɛ. Na wɔsan kyerɛ mu sɛ ɛnka ne ambulances ɛwɔ hɔ a ansa na ɔmanpanin de one district one ambulance yi baa yi, saa ambulances no na wɔde di dwumadie yi. Na sɛ wonya call efiri ambulance service ne so obi yare a, wɔn di kan ebisa nsɛm kakra, na sɛ wɔn nso ebia ebetumi ayɛ coronavirus na wɔn ma saa particular ambulance team yi a wɔn di saa adwuma no, wɔn na wɔn kɔhwɛ ɔyarefoɔ no na yɛma obiara kɛkɛ nkɔ hɔ. Nti ɔboɔ case yi baeɛ na wɔn kaa sɛ na ɔyɛ obi a ɔwɔ diabetes na mmerɛ asikyerɛ yareɛ, na at the time a wɔn frɛ no na n'ahomeɛ no ase ɛntɔ so yie. Na diabetes ne difficulty in breathing anaasɛ ebi obi a n'ahome ɛmma yie deɛ, very common symptoms, nti na wɔn nni any reason to suspect sɛ ebi a ɛbɛyɛ coronavirus nti ɛna ɔfrɛ. Na abere a ambulance service foɔ no nso kɔduru fie hɔ no, wɔn anka ankyerɛ wɔn, nti na nea ɛkɔɔ so nyinaa no, sɛnea ɔboɔ de to dwa sɛ ɔka kyerɛ ambulance service foɔ no, ɛnyɛ nokorɛ na wɔn na wɔn nnim deɛ ɛkɔɔ so. Na me wieɛ na me san kɔɔ boss eh, me frɛ ɔboɔ so na eh, wo statement yi baa out but me pɛ sɛ me di akyi na me hu nokorɛ wɔ mu. Na ambulance service a wobɔɔ mu din me frɛ wɔn mpanifoɔ na asɛm a wɔn kae ne sɛ wo frɛɛ no wanka saa ankyerɛ wɔn na wɔn team no nso ɛbaa wo fie nso no ɛnyɛ adeɛ a woyii no adi kyerɛ wɔn sɛ na eh, wo papa no mpo eh, mowɔ suspicion sɛ ɛbɛyɛ coronavirus na yɛabɛ sample koraa yɛyɛ test. Asɛm a ɔboɔ kaeɛ no na meka ɛtoa so. Okay. Ɔse eh, ɛnyɛ nokorɛ da sɛ ambulance service foɔ no nnim na ɔfrɛeɛ ɔka kyerɛɛ wɔn. Wɔn bɛduru fie nso. Ɔka kyerɛ wɔn sɛ deɛn? Ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ na ne papa no neɛ ɛha n'ani na ne travel history kyerɛ sɛ ɔfiri UK baeɛ nkyɛeɛ because these days sɛ obi yare a normally asɛm a ɛdi kan yɛbisa no sɛ ɛhefa na ɔtu kwan kɔeɛ, so ɔfiri amanɔne a sɛbe ne ho bɛtumi akɔka saa yareɛ bi a na wɔn ahu dwuma a wɔbɛdi nti ɔsɛ ɔka saa kyerɛ wɔn. Na wɔn bɛduru fie nso asɛm a ɔdi kan bisa sɛ o mekaa sɛ mobɛba ne mo ahyɛde mo ahyehyɛ mo ho deda a mo ba because case a mo bɛ handle you know mo so ɛnyɛ problem yɛn kɔhwɛ ne nyina nti ɛsɛ ɔmo kɔ ɔmo kɔ inside ɛbaa yɛ ansa. And at that time na papa no wɔ fie. Wo sɛ. Na awɔ fie wɔ ho. Kwan ɔboɔ. Dabi mekyɛ sɛ at that time no baabi a ɛyɛ emergency service foɔ no kɔɔyɛ no na ɔboɔ papa na ɔwɔ fie efie na na ɔwɔ wɔ ho. Yɛ na ɔwɔ fie. Okay alright. Ɛɛ ɛna mebisa ɔboɔ sɛ Wɔn ne mpaninfoɔ no na ɛdeali anaasɛ abusuani bi ne wɔn na ɛdi nkutaho? Ɛna ɔsɛ biribi bi a ɛkɔɔ so no, wɔno, ɔboɔ no, ɛna mpaninfoɔ, eh, hospitalfoɔ ɛna ambulance servicefoɔ na ɛdi nkutaho. Nti yɛse, ɔse wɔn kɔɔ inside kɔhuu papa no baeɛ no ansa na Wɔbɛhyɛɛ gloves na nose mask ansa wɔkɔfaa no de kɔɔ ayaresabea. Ɔsɛ ɔkɔduruu saa ayaresabea hɔ nso no deɛ na eh, eh, triage nurse bi a ɔwɔ hɔ no, ɔma n'aso teɛ sɛ nea ɛha ne papa ni. Manase ɔkyerɛ wo ayaresabea korɔ a wɔde no kɔɔɛ no? Ɔkyerɛ se. Ɔkyerɛ wo ayaresabea a wɔde no kɔɔɛ? Eh, Greater Accra Regional Hospital a yɛn nyinaa yɛnim sɛ yɛfrɛ no Ridge Hospital. Okay. A ɛwɔ Nkran. Okay. Ɛhɔ ɛna ɔsɛ ɔde no kɔɛ na wɔn kɔ emergency eh, unit. Na wɔn duruiɛ no na eh, triage nurse bi a ɔkɔ obi a ɔbɛkɔ temperature no ade. Wɔn bisa ne nsɛm eh, ani ani yɛ ɔsɛ ɔde ma nyinaa ɔsɛ ɔde maaeɛ. Na ewieɛ na wɔde no ɛkɔhyɛ one of the wards a na yɛse wɔn rehwɛ no. Ɔse ɛno wieeɛ nyinaa no akyi no, na ambulance service ni bi baa ne hɔ bɛbisaa no so ɔde ne number maa ɔno ɔboɔ no, ambulance service ni no a ɔde baa, wɔde yarefoɔ no baeɛ no. Ɔboɔ sɛ ɔka kyerɛ no so gye me number na test yi a ɛsi ayɛ wo papa yi sɛ ɛba na sɛ ɛyɛ positive sɛ ebia wanya coronavirus no bi a, frɛ me na me ne me nkurɔfoɔ nso a yɛbɛdi ne ho dwuma no, yɛahu sɛnea yɛde yɛn ho bɛsie. Enti nsɛm a ɔbɔɔ no, na nea wɔrebisa ne sɛ, sɛ ɛnyɛ adeɛ a anka ɔka kyerɛ wɔn sɛ wɔn eh, ayɛ ne papa no ho test coronavirus na wɔn nni ho biribi anka ɔnyi ne sɛ obi koraa bɛtumi abɛgye ne namba aka kyerɛ no sɛ ɔmfrɛ. Enti eh, nsɛmtwerɛfoɔ, eh, tɔ da a nneɛma no bi waa wokɔhu. Ɛtɔ da nso a, sɛ wonni hɔ a, nea wobɛyɛ ara ne sɛ wobɛdi akyire na nea ɛbɛka akyerɛ wo no, wo nso wode ato dwa. Enti Akwasi Aboagye, nea me menim ɛfa saa nsɛm yi ho yi, sɛnea wobisaeɛ no, both from the angle of the ambulance service ɛna ɔboɔ, ɛno ɛna mede ato dwa. Na Greater Accra Regional Hospital anaasɛ Ridge Hospital no, mehwɛ anim sɛ me nsa tumi ka mpanimfoɔ no bi a, mɛbisa sɛdeɛ ɛsii kɔsiiɛ mmerɛ a wɔgyee ɔboɔ papa de too hɔ no. Mm, mm. Well, enti memfa no sɛ seesei a no eh, adeɛ yi ɔboɔ ɔka no deɛ eh, ambulance service foɔ yi nso ka wɔn deɛ eh, ɛna memfa no sɛ regifoɔ na wosi aka wɔn abi anka wobɛnya wɔn side meboa. Well, sɛ wotie Joy FM report na wɔn deɛ ne ɛfiri Ridge. Mm-hmm. Joy FM report no firi Ridge sɛ bi a ɔboɔ bae nea ɔso wɔka no wanka. Mm-hmm. Ɛna ɔboɔ se wɔ mekae na ambulance service ne m'adansifoɔ. Ɛna ambulance service nso baa out sɛ ɔmo deɛ me ne ɔmo kasaeɛ. Ɛna ɔmo se okay nea ɔboɔ kan deɛ na ɛnyɛ nokorɛ. Nti sɛ wokɔhwɛ a sɛ Ridge foɔ deɛ na ɔmo ka True Joy FM report ɛne ambulance service no ɛyɛ akɔyɛ baako. Na ɛɛ. Nsɛmmisa bebree wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yɛn nso yɛtumi bisa mpanyinfoɔ a wɔdi saa adwuma yi ho. Sɛbe, eh, journalist deɛ, yɛse yɛnyɛ objective na yɛmfa asɛm no nto dwa. Eh, neɛ mehunuiɛ anaasɛ neɛ meteeɛ ɛna mede areport no, but personally no, questions bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ me so mebisa. Eh, sɛbe, eh, yɛhwɛ coronavirus yi, Yɛwɔ adanseɛ sɛ ansa na ɔboɔ papa ɛbɛkɔ ayaresabea no na yɛayi ne sample koraa yɛkɔ testing ɛwɔ Accra ha. Menim nso sɛ Ridge Hospital nso yɛ ayaresabea no bi a yɛayi anaasɛ yɛapaw wɔn asi nkyɛn sɛ coronavirus center. Mmerɛ a ne yɛnya case baako koraa no, mpanimfoɔ de too dwa sɛ sɛ wonya biribi saa a, wɔn yɛ isolation center. Ɛnti na anka me nso mɛsusu sɛ sɛ Wɔtwe obi mogya sɛ wɔkɔyɛ test na sɛ ebia wɔwɔ suspicion sɛ nipa no biribi saa wɔ ne ho a, nka ɔsɛ wɔtumi nya communication network bi a at least wɔbɛ alert ayaresa bea no a ɛwɔ area hɔ nyinaa na wɔayɛ standby sɛnea ebia nipa no ba a wɔahu sɛ ɔyɛ potential case. Nti na question yi bisa ne sɛ ɛdɛn na wɔde to dwa sɛ anaasɛ kwan bɛn saa na wɔde saa nneɛma yi esi ɛfa so a Sɛbe, apart from ɔboɔ deɛ yi, eh, ne papa deɛ ebi ntumi nsi. Nti wei ne nsɛmmisa no bi a sɛbe me nsa tumi ka mpaninfoɔ a wɔwɔ ridge hɔ no a, mɛbisa. Manasɛ, memmisa, menim sɛ ebia wonyaa ɔboɔ no because yɛn yɛ yɛatra sɛ nsa bɛka no yɛnyaa no. But um, wotumi ebusaa no about the fact sɛ statement ɔno nso de aba abɔnten sɛ wɔn koraa no wɔn ayɛ nhwehwɛmu a watɛste negative no, wotumi kaa biribi faa ho? Ɛɛ mebisaa no ɛɛ na ɔso ɔno ɛyɛ test no ɔno ne bra baako ne ne papa ɔmo mmiɛnsa ɛna ɛtwe ɔmo mogya ɛkɔyɛɛ test no anaasɛ yɛkɔyɛɛ ɔmo test no na ɛɛ kuada ɛna wɔn gyee samples no ɛde kɔɔyɛ ɛnora awia bɛyɛ 12 o'clock ɛna ɔno ɛna ne bra no ɛnsa tumi ka ɔmo deɛ no sɛ wɔn yɛ negative kyerɛ sɛ corona yareɛ no wɔn nni bi. Na eh, wei nso yɛ another observation nso a ma make eh, because sɛbe eh, wɔn nenam nipa mu. Wohwɛ eh, bɛsifiri kuada ebisi ɛnora ne papa wuiɛ no a, wɔno ɛna ne papa nso etumi nya nkutahodie bi na mmerɛ na papa no te ase nyinaa na eh, yare mmoawa no nso na ɛwɔ ne mu. Nti sɛ Wednesday ɛna ɔnyɛɛ negative a, saa nkorɔfoɔ no nso ɛbɛyɛ possible sɛ obi bia a wɔne no no anya nkutahodie anaasɛ wɔn ne papa no nya nkutahodie from Wednesday no ɛbɛsi ɛberɛ a ɔwuiɛ nnora no, sɛ mpanyinfoɔ nso tumi yɛ wɔn test biom koraa a, mehu no sɛ ɛbɛboa ama biribi biara eh, sɛ ebia ehu wɔ obi mu a, wɔahu sɛnea wɔbɛtumi ayɛ no. Well, I am sɛ yɛda ase mu akɔ ababa ɛyɛ Peace FM so. Baako sɛ me do so metia wɔ tiefoɔ. Ana the reason why a mefrɛ yɛ a mepɛ sɛ me ade me kasa kakra ne sɛ wohu sɛ wiase sɛ wote hɔ na wonni nokorɛ bi na afei de ama like amanfoɔ ebisi around the bush na wote hɔ na wonnim nokorɛ na wontumi nkasa ɛyɛ a na ɛyɛ ya. So nti wonim wonim no wonim nokorɛ no ahu. Okay, alright, so um, menhyɛ aseɛ mfi ha sei na yɛtie nokorɛ no. Mepɛ sɛ mbisa um, woayɛ covid-19 test no bi? Woyɛ da bɛn? That Wednesday. Wednesday. Wukɔ de atwa mu ya. Okay. Wo nsa aka results. Okay, so Wednesday will be 25th March, me boa. Hello? Mpacho Wednesday, that will be 25th March, me boa. Okay. And also nsa kan results in the bank. Friday. Thursday or Friday? Friday. Friday ndra. Okay, Friday which is 27th March. March, yeah. Okay. Deɛ nti na ɛma akɔyɛ COVID-19 test yi? Okay. Bɛyɛ mmerɛ kakra ni, ɔboɔ ne bag esi UK ba Ghana. Ana ɔbaeɛ no na wɔ strong nti na yɛn nyinaa yɛ n sɛ ɔpanin aba fie deɛ a ɛsɛ wokɔ a na woahyia no ne adeɛ. Nti no na ɛwɔ sɛ yɛsan tu anamɔ fi Accra ɛkɔ Dwaso na yɛkɔ no ɛkɔ ɔnso de ɔkɔkyia amanfo a ne nkurɔfo a ɛwɔ Dwaso no kɔkɔ no ɔkɔkyia wɔn. Okay. Nti no yɛ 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 yɛkɔdu yɛkɔ Dwaso no ɛɛ ɛɛ yɛhu sɛ ɔasate sɛ ɔshow signs of asɛ ne ho dodododo ne kakra. Ba papa no so before obetu kwan no na ɔbɔ waa na ɔno ara ho san ɛnsan fa no. Nti no yɛyɛ adwene sɛ ɛɛ yɛbɛtɛste no for malaria ne ade nti ɛma obi nurse bi ba fie hɔ ɛbɛ take ne blood sample na ɔkɔ tɛste no for malaria. Ana malaria no ɔmo ɔbaeɛ ɔsɛ yɛ positive nti na yɛma no malaria nsuo ne adeɛ ɛna ɔboɔ nso san ka makyɛ makyɛ mo ntie asɛm wɔ yie ana ɔboɔ nso san ka kyerɛ ne papa sɛ ɛɛ sɛdeɛ wɔsɛ wɔsi abɛsie aba no ɔsrɛ na ɔnhyɛ ne dan mu na sɛ aduane bi na ɔbɛdi a yɛde aduane no bɛbrɛ no wɔ dan mu nti ɔno ɛna ɔma de chief wonsa ahemfo no ɛɛ chief sɛ yɛne yɛn nyinaa yɛ aduane wɔ ɛɛ dwa so ne yɛn nyinaa yɛdidi abom Saa na yɛdi ogye yɛn nyinaa aduane but ɔboɔ kaa saa asɛm kyerɛ nti ɔkɔhyɛɛ ne dan mu a sɛ aduane yɛyɛ aduane wie a na yɛyɛ yɛasɛm ne deɛ na yɛde akɔma no wɔ dan mu ne adeɛ ana sɛ ɔbɛpie nso a na yɛama no ɔ mask na wahyɛ ne mask ana yɛde yɛkɔkyekyɛɛ sanitizers ɛwɔ dwa so Asante Akyem nti na yɛde sanitizers no bɛsisi tables table ne chairs bebree nso wɔ abɔnten hɔ a Ɔboa ka kyerɛ no sɛ sɛ opue biara na sɛ ɔbɛtɔ biribi mu a, ɔmfa sanitizer no bi mfa ne nsa ho ansa na waba abɛtena abɔnten agye mframa kakra anaa biribi. Ɔbɛkɔ dan mu nso a, ɔnsan mfa sanitizer no nyɛ dɛn mfa ne ho. Nti na yɛredi eh, Ghana Health Service foɔ mmara no so ara ana ne wa no ɛbɛ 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 starte sɛ emu yɛ den. Ba That night na yɛhuu sɛ wɔn mu ayɛ den no, na yɛreba Accra that night. Ana ɔbɔ yɛn sɛ ɛnna saa de a, yɛmma no ntena gya so anaasɛ biribi nti no, yɛmfa no mbra, yɛde no ba Accra na afei yɛakɔ test no for eh, eh, coronavirus ne ayɛ sure sɛ ampa sɛ sei na sei anaasɛ sei. Nti no, yɛde no fi gya so aba Accra fa, yɛn yɛte car no mu nyinaa, obi ahyɛ mask a obi protect no wɔ eh, car no mu a yɛba Accra. Nti ɛbaeɛ ne bɛdu Accra no sɛ ɛɛ mabɛn no ne adeɛ nti no ne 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 mɔ ɛɛ ne morning no na yɛn nyinaa yɛkɔ akɔ yɛde maa ne ɛɛkɔ ɛɛ ridge ne akɔ akɔ kyɛke no ɛɛ ɛɛ ne akɔ kyɛke no nti me nso meka ho bi na me ɔboɔ ana ɔboɔ papa yɛkɔ ridge ana yɛkɔ kyɛke yɛ nti yɛkɔ kyɛke yɛ na wɔn ka kyerɛ yɛ sɛ sɛ wɔn wɔn ɛɛ within 2 days 48 hours results no bɛba na results no ba na sɛ wɔn frɛ wɔ a, which means sɛ ɛyɛ positive na ɔma make arrangement na ambulance abɛfa wo ne adeɛ, but sɛ ɔma amfrɛ wo a, which means ɛyɛ negative. Ana yɛsi okay nti yɛn nyinaa yɛ kyɛkee ɛna yɛsan akɔ akɔtena car no mu aba fie back no yɛde nneɛma kata a yɛ protect yɛn ho ne adeɛ. Nti yɛbaa fie no na ɔboɔ maa no kɔhyɛɛ ne dan ɛwɔ upstairs, maa no nko wɔ ne dan separate ɛwɔ ɔboɔ fie upstairs. Nti no yɛ ɛwɔ fie hɔ no maa no kɔ akɔhyɛɛ dan nti ɛbɛma no aduane a yɛ protect yɛn ho, yɛhyɛ gloves ne adeɛ na yɛde akɔ akɔma no. Sɛ ohia biribi a na wafrɛ wɔ down na yɛde akɔ akɔma no. Even though sɛ ɔsane ɔsane staircase pa ba down na ɔbɛgye n'ahome a, ɔkɔ top a, yɛ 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 yɛde sanitizers ne adeɛ clean ne stairs no baabi a ɔbɛsosɔ mu nyinaa akɔ top. Bakyɛ mu tie me. Metie o. Yɛ clean staircase no nyinaa ɛkɔ top until sɛ ɛɛ I think Thursday. Thursday no anwummere no na afei de ne yare no mu ayɛ den, ɔhome a yɛsi so ne adeɛ. Ana na ɔboɔ ne fie na me na mewɔ hɔ. Ɛna mefrɛ no sɛ ne dad yare no mu ayɛ den nti no, yɛmpɛ kwan bi a yɛbɛfa so. Ana ɔse nka yɛntwɛn results na results no ba ne yɛhu sɛ si anaase kɔ so ɔmpɛ sɛ yɛde no bɛfi fie akɔ abɔnten na afei deɛ ɔde amanfoɔ nso mma akɔ akɔto ha mu na sɛ result bi a results no bɛba no yɛ positive a na ɔde amanfoɔ nso mma akɔto ha mu nti no, wo deɛ sisi a nneɛma maintain situation na ato sɛ ade bɛkye Friday na result no aba na ehu sɛ bi a sei na ɛyɛ akyi nti yɛde ne kɔ ha sei anaa yɛde ne kɔ ha sei ba na de wei ade maa ne yɛ no na yɛn nyinaa yɛ ahomete nti mesan frɛ no bio mu na meka kyerɛ no ɔse okay ɔbɛfrɛ me back nti no me yɛwɔ fie na ɔfrɛ yɛ sɛ ambulance ba fie nti no yɛ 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 prepare ma no. Ɛna me kɔɔ top, yɛhyɛɛ gloves ne adeɛ protect yɛn ho, ɛna yɛkɔhyɛɛ no n'ataadeɛ ne adeɛ, nti na yɛtwɛn sɛ ambulance no bɛba. Nti ambulance no baeɛ wɔn duu gate no ano no, ɛna me personally, sɛ sɛ ambulance no sɛ ɔbo anka nkyerɛ wɔn wɔ ha sɛ wɔn de ne ba, me personally, meka kyerɛ ambulance guys no sɛ, ɛɛ yɛakɔ range akɔ akɔ test ɛɛ ɛɛ coronavirus wei nti no, ɛɛ wɔn nhyehyɛ gloves ne adeɛ, ɛna wɔn si okay, nti wɔn nso wɔn hyɛ wɔn gloves. Ɛhyɛ wɔn mask ne adeɛ na yɛfo top. Yɛwɔ yɛwɔ top hɔ a ambulance foɔ no ɛteki man no ne pressure ne adeɛ. Ɛna ambulance guy baako nso try sɛ ɔno nso ɔba top. Ɛna me stop no outside na meka kyerɛ no sɛ yɛ protect yɛn ho nti ɔno nso gloves na esi hɔ no nti ɔno nso yi bi na ɔnhyɛ. Ɛna me ara me te ambulance guy no ɔno nso yi gloves no bi hyɛ ɛhyɛ mask no bi ansa ɔba dan no abɛ record man no ne bibiara. Ana esoo maa ne mu na yɛde no too wɔn wɔn stretcher no so na afei yɛde no sane baa down bɛhyɛ ambulance no na yɛdi akyire na yɛkɔɔ Ridge. Na wonim sɛ hospital biara wodu hospital biara before a wɔn wɔn patient no kwan pɔn bɛgye no anaa biribi no wɔn bisa sɛ dɛn na ɛyɛ no ansa na ebi a wɔn ama wɔawie mu anaasɛ wɔn bɛgye patient no ato anaa biribi. Nti before ambulance foɔ no koraa bɛyi man no afi ɛɛ car no mu aba abɔnten no na ɔboɔ wɔ inside hɔ na bae si dɛ ɔboɔ no ɔkaa sɛ ambulance foɔ de ne papa kɔ inside dada nti yɛnkɔ yɛdi kan kɔ inside ana yɛkɔ nurse ni baako wɔ hɔ na ɔmo sɛ yɛfrɛ no din a menim deɛ ɔmo sɛ yɛfrɛ no Pragea ɔna obisa yɛn sɛ ah dɛn na ɛha maa no but that time na ambulance foɔ no apushi maa na ɔmo de ne ba ɔda ɔmo wɔ ne sɛ ɔmo de ne ba na obisa sɛ dɛn na ɛyɛ maa no ana ɔboɔ akyerɛ mu kyerɛ nurse ni ne sɛ Ne papa, bɛyɛ sɛ 9 days sɛ 8 days ni wɔfi UK aba Ghana. Na ɔbaeɛ no na ɔyɛ strong ba. Na nsɛm mu ano hu sɛ ne ho dodo na asɛ ɔbɔ wa ne adeɛ. Nti no na ane emu ayɛ strong. Yareɛ no mu ayɛ den. Nti yɛ decide sɛ yɛbɛfa ambulance na adeɛ na yɛde no aba hospital na afei dɔm ahwɛ no. Ana nurse no ka sɛ, ei wɔfi UK aba na ɔde nsa bɔɔ table no so. Ɔkyɛ mu ntie o. Nɛɛseni no repeatii sɛ, Ei, wo se wafi UK aba? Na ɔde nsa bɔɔ table no so na ɔse, Montwɛn ansa mereba. Ɛna nɛɛseni no ɛntaeɛ, ɛna ɔne dɔkta bi, ɛme sɛ ɔno na ɔyɛ head doctor that night, ɔne ne dɔkta ni no kɔ kasaeɛ. Ɛna dɔ ɔbaa back na ɔse ɔboɔ ntena ase. Na afei ambulance foɔ no mpushi maa no kɔ inside. Ɛna wɔde maa no baa inside. Ba before wɔde maa no bɛba inside, na nɛɛseni no ɔhyɛ ɔhyɛ mask no bi o. Nurse ni no hyɛ mask, wɔn a wɔwɔ around nyinaa wɔn nyinaa wɔhyɛ mask no bi. Ɛna wɔn pushi man no kɔɔ inside, ɛna wɔn faa no fii ɛɛ ambulance foɔ no way no so, ɛɛ stretcher no so na wɔde no too ɛɛ hospital bed no so. Ɛna nurse ni no ɔbɛ ɔbɛ attend to man no, ɔhyɛ gloves ɛsan hyɛ mask. Ɛna man no so wɔn yi no fi ambulance no mu no, ɛɛ ɛɛ oxygen na esi ne esi ne so no. Ɛɛ wɔn yi ɛɛ ɛɛ oxygen no wei na ɛhyɛ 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 oxygen ano ɛna wɔn de akata maa n'ano ɛna wɔn de no bɛto bed no so. Ɛna ambulance foɔ no sɛ ade na wɔn de ahyɛ maa n'ano no wɔn ntumi ɛɛ ɛɛ sɛ wɔn ntumi ɛnfa ɛno nkɔ back nti nea wɔn yɛ ne sɛ sɛ wɔn de hyɛ wɔn ano ba wie a ɛsɛ wɔn replace ma wɔn bakyɛ wɔn ntie eti no me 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 tena ambulance car ne mu ɛna wɔn kɔ ɛɛ pharmacy ɛkɔtɔ adeɛ no ma ambulance foɔ no back. Ana ambulance foɔ no baa back to hospital ɛna ambulance guy baako ka kyerɛ ɔboɔ sɛ me ɔboɔ mesrɛ wo sɛ wo papa results ne ba gye me number sɛ wo papa results ne ba na sɛ wo papa test positive a mepakyɛw ka kyerɛ me na afei de yɛn nso yɛhu kwan a yɛn nso yɛbɛfa so. Ɛna ɔboɔ sɛ oh okay. Na ɔboɔ ka kyerɛ guy no mpo sɛ sɛ mohyɛ gloves ne adeɛ ka ɛ protect mo ho ansa mokɔ akɔfa no nti no you have nothing to worry. Ɛna ɔse oh okay fine. Ɛna ɔmo nyinaa ɔmo yɛ dɛn ɔmo kɔɔɛ. Ansa na wɔde no kɔtoo ɔda maa no da hospital bed no so sɛ ɔbɛgu nsuo nurse no ba yɛ wɔn maa adeɛ yɛde maa no ne adeɛ ana wɔn transfer no fii bed no ɔda no ɛde no kɔ different room a maa no nko ara na ɛda hɔ wɔn transfer maa no fii hɔ ɛkɔ different room a maa no nko ara na ɛda hɔ ɛna wɔn se ɔbɔ wɔn nkɔfa ɛɛ ɛɛ maa no ho nneɛma mba te sɛ rɔba ne adeɛ a ɔde bɛdware ne adeɛ. Nti no ɔmo gya no ne hospital hɔ ana ɔmo ɔmo kɔɔɛ ana ɔmo ɔmo kɔ fie sɛ ɔmo kɔfa nneɛma no aba. Nti sɛ Ridgefoɔ se ɔboɔ a a ɛndi ka nka nkyerɛ ɔmo ansa yɛde man no kɔ inside a, ok mpakyɛw montie wei nso. Doctor ni a na ɔhwɛ man no ɛbɛ frɛɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔ ɔ ɔyɛ folder ɛɛ bika before ɛbɛyɛ na yakɔyɛ man no card ne adeɛ nti ɔsɛ ɔpɛ sɛ ma obisa me information bi about the man na ɔkyerɛ to hɔ ne adeɛ. Ɛna mesi okay na ɔkɔ na obisa me sɛ man no. Sɛ eh, wɔdi mfe ahe na mebɔɔ 75. Ana meka kyerɛ no sɛ ofi UK baeɛ nkyɛɛ. Meka ne nyinaa kyerɛ dɔkta ni a na ɔte hɔ no. And the doctor was very nice, na me ne no bɔ nkɔmmɔ. Nti biribi wɔ hɔ a ɔbɛbisa me a mennim a, then I will call ɔboɔ sɛ ɔboɔ ne ne nkasa. Ana ɔne ɔboɔ kasa ɛne adeɛ na yɛka kyerɛ maa no sɛ maa no ɔwɔ diabetes ne adeɛ ɔwɔ nnuro a ɔnom. Ana ɔka kyerɛ ɔboɔ sɛ sɛ ɔboɔ ɛreba a, ɔmfa maa no nnuro a ɔnom nyinaa nka ho na ɔmfa mbra. Nti no ɔboɔ ɛba back to hospital no ɔde maa no nnuro a ɔnom nyinaa baeɛ ama doctor ni no fa nnuro no kɔgyinaa maa no nkyɛn na ɔde ɔyi aduro no ɔbaa bi no ɔno ɔde akyɛ no ebisa no sɛ aduro wei dɛn nti na wonom na maa no akyerɛkyerɛ ne nyinaa nti no regyefoɔ no ankasa nim sɛ sei ɛha maa no maa no anka wakɔyɛ covid test ama yɛtwɛn sɛ results no bɛba daa daa Friday na which is that Friday no nti no the way a amanfoɔ ka sɛ ya yɛdu hospital yɛanka nkyerɛ wɔn na regyefoɔ ɛse ɔbo anka nkyerɛ wɔn asɔde ne papa baeɛ ne adeɛ and even that Friday no koraa mpo no results no baeɛ no na ɔbo ɛsɛ ɔbo ɔba interview on one of your stations ne adeɛ but ɛsan sɛ results no mbaeɛ no nti no na ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛba interview no ɔne nsa ka results no ansa ɔfrɛ yɛn sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ interview ɛwɔ TV radio station wei na ɛsi okay that time na results no aba ma me meyɛ negative ama ɔno nso yɛ negative ama ɔboɔ ne papa na na ɛyɛ positive a bakyɛ wɔbɛtumi afrɛ wɔn a wɔyɛ test na akɔfɛ no. Hakim. Yes, yes, boss. Adwuma yi ma yɛn akyɛ kakra na wonim awie paa meka kyerɛ wo sɛ eh, menya nka memmisa wo question biara. That's, that's the first thing. Menya memmisa wo question biara. Ɛna two, menya nso anka wankasa. Okay. Nsɛm mmienu na mpɛ sɛ meka. Okay. Because meka sɛ mebisa wo nsɛm a Hakim anhwe a adeɛ bɛkye yɛn. Okay. Nsɛm na waka no nyinaa sɛ mayɛ din na mɛmu wakasa wakasa. Eh, meka sɛ mebisa wo nsɛm a eh, menyaeɛ anka memmisa wo biribiara. Okay. Mepakyɛw ana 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 me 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 ade adeɛ baako. Ɛɛ saa ɛɛ ɛmi sɛ ɛɛ other station bi grant obi interview sɛ ɔboɔ de ɛɛ nkurɔfoɔ bi kɔ radio sɛ ɔkɔfa ne papa ɛɛ body ne adeɛ ma yɛ ntɔkwa ne adeɛ mepakyɛw biribi a saa time na onipa ne ka sɛ ɔboɔ wɔ hospital no kora na waba dɛ waba ma wakɔhyɛ dɛm ma ɔkasa obi aho ama wi ɔ ne wɔrɛ de ne a na ɔhyɛ ne dɛm a abira yɛ obi a pɛ sɛ ɔne ne kasa koraa obi antumi ne kasa asɛ osu wɔ dan no mu ne adeɛ. Me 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 mbisa before koraa mo bɛ hu sɛ bi a ɔboɔ ne papa wanya covid 19 no. Okay. Sɛ na osi mo yusu nose mask. Yes. Mo de bɔ mo ho ban ne ne ɛkeka ho. Makyɛ. Ɛdeɛ nti na na mo yɛ saa. O sɛ na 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 yɛse yɛse wɔ fi UK aba. So na man no UK na wafi aba na UK na wo sɛ wɔ traveling history na wɔsan bɔ wa ne nti no ana ne nyinaa nso wɔ yɛfrɛ sɛ symptoms ɛ covid symptoms nti na we are taking the necessary precautions ne a a yɛbɛbɔ yɛn ho ban ne adeɛ. Ɛna wo a wo kasa mu se ɔpanin no baeɛ a ɔbɛduu yɛ dwaso no moma ɔwɔ dan mu na moma no sanitizer na ɔbɔ wa na ɔhyɛ dɛm a wonim because from nea waka no kyerɛ sɛ wowɔ nimdeɛ ɛwɔ covid 19 ho coronavirus ho ɛnti na mode nose meboa yes but moma wodi days mo mo protect mo ho no na still a papa no hyɛ dɛm a ɔbɔ wa a ɛɛ mo na wɔhyɛ dɛm meboa Akɔ till until sɛ ohun mu hu sɛ adeɛ no sisi adeɛ mu ayɛ den paa meboa. Mepakyɛ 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 wendi days ɛwɔ ɛwɔ gya so mepakyɛ chi ma yɛdu gya so wendi days. Mpakyɛ ɛyi nyabotrɛ o neɛ nkɔ no baako baako because hu sɛ meka sɛ mempɛ sɛ mɛbusa asɛm but sisi a nea woyɛ no wobɛma mɛbusa nsɛm from information anim ɔboɔ papa ɛbɛduu Ghana 19th meboa. Ok dabɛn na oduu dwaso 20th meboa. Ok dabɛn na mode ne fii dwaso. Eh, eh, Tuesday. Tuesday nyɛ mepɛ date. Eh, Tuesday, menim sɛ Tuesday ni yɛsi yɛsi eh, dwaso ba eh, eh, Accra. Mepɛ date mpakyɛw. Tuesday. There are so many Tuesdays. 24th, yes. 24th. Tuesday 24th. 24th. Okay. So 24th Tuesday a obedu meme ka kyerɛ wo sɛ odi days of dwaso no si daabi wendi days of dwaso meboa. Now so obviously wedi 4 days wɔ dwaso meboa. Makyɛ dabi yɛkɔduu dwaso Sunday anwummerɛ. Mpakyɛ wosi wode ne du 20th meboa. Yɛkɔduu dwaso Sunday anwummerɛ, mpakyɛ tie me o. Yɛkɔduu dwaso Sunday anwummerɛ, Monday ana na ɔbobɔ wa no, ana Tuesday ne Tuesday na yɛbaa Accra. Whatever, ne nyinaa no ɔdii days wɔ dwaso, meboa? Okay, makyɛ o, okay, mate aseɛ. Okay, ɛna mo san de no baa Nkran? Okay, yes. Ɔbɛdii days nso wɔ ɔboɔ fie, meboa? Makyɛ, wambɛdi days, dabi. Yɛ, yɛ, Tuesday na yɛreba no, ana ɔboɔ frɛ Covid foɔ number no na ɔmo se ɛ ɛ ɛ Wednesday ɔnfa no mbra Ridge na ɔmbɛ check no. Wambɛdi days ɛwɔ ɔboɔ fie. Enti nea wose wɔde no kɔɔ ɔboɔ ne fie ne dan wɔ ɔboɔ dan no top mode no kɔhyɛɛ hɔ no the same day na moyii no fii hɔ? Macha nti yɛbɛdu yɛbɛdu Tuesday no yɛbɛdu ɛ ɛ ɛ Tuesday ahemakye no ana ɛ Tuesday anɔpa no na yɛde no kɔɔ ɔboɔ ɛ ne ne dan na ɛwɔ ɔboɔ Top no yɛde no kɔ kɔhyɛ hɔ. Enti eh, Hakeem, ɔboɔ onim the protocols te sɛ ne papa atu kwan eh, waba eh, ɔbɔ wa ɛne ebi anamɔ ɛsɛ yɛ otu because looking at the days no eh, that's obviously negligent kakra ayɛ sɛ eh, mo yɛ nhwɛhan kakra. Mepakyɛ o, mepakyɛ o, nea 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 ɔka no, mepakyɛ mɛtumi akasa, mɛtumi akyerɛ mu kakra. Chief ɛbaa Ghana before a wɔn ba bɛka sɛ sɛ obi fi amanɔne ba a, ɛsɛ sɛ wɔn kɔ quarantine. Mepakyɛ wate aseɛ? Yeah. Ose. Chief baeɛ before ansa wɔn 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 ba bɛka sɛ sɛ obi a ɔbɛba Ghana bi a yɛbɛkɔ akɔ quarantine for 14 days no. Ana ɔbaeɛ no kɔ ɔbɔ obi saa no. Me menka menka quarantine ho asɛm o. Kyerɛ yɛn sɛ me na me wɔ hɔ bio. Chief no kyerɛ mu kyerɛ yɛn sɛ all UK hɔ no wɔn quarantine wɔ UK hɔ wɔn check in no bibiara ansa ɔreba. Ana odu airport hɔ nso no wɔn check in no ansa ɔreba nti no the way ɔkyerɛkyerɛ mu kyerɛ yɛn saa na obedu yɛn no. Aha ana obedu yɛn nso na ɔhyɛ na nsuo any sign biara sɛ sei anaasɛ sei ana sei na ɛha no. Okay. Ma me mbisa wei na wodeɛ menyaa na nea aka no mɛgya ama atiefoɔ ne me panel members. Wonim the incubation period for ɛyɛ COVID-19? Makyɛ dabi. Wonim? Makyɛ dabi. Okay. I rest my case. Major, why? Okay, makyɛ. All right.